Ningina ya manipa hunu se sampa wo ha media yo enchira ya media ni obia menye ya media obia ni wo betumi akaso wo no enchira na menye na hefa na wo kopaja no me na media afi enchira mepaja no fia pre mepaja no Atoni mepejano. Menye mepejano. Me won kro no bisa me bepeje nyina. O se nkro no bepeje o nyina. Titi na ne dia, do dia. Tu ma ko pe. Mepeja fro. Afonso so bepeja tiri. Afra se mu na bra na yewura ye di ne mfie de ni ma fidi da no. Amane bi wo mu ayewura ejai editu mu esanse na wo de ato Asanteman mu se afiwe yewura na wo de ato Asanteman mu se afiwe obetwa odwira obi yi oman no eti emusuo na ebeto abonte ne yete se nananom bi eka se afa ni yewura Asantehene so ba betwa odwira da bi na wo twetwam yesua ho ade se odwira twa no eye obiri komfo no che enne sebe opem so setu ena won di wodwira efa no ba nti na ya na afi bia na won yi wo man no eti emusuo odwira twane mu no ena nam so ma obiri komfo no che edua sebe sika akọ ena afenso ye dwete ewo asone pii so a wode ehira akumase ena afenso ne Asanteman se obi bia obetu bata bakumase so baba be ye adwuma bia no wonya no hotam emfaso nye de emuso eno nti afi bia no mutwa dwira a wonko wonyina so bebia se bia gina ye wo bia no a obiri konfo ede dwete ene sika akọ ejina ye di priyedie ene enhira ede ma obi bia obetu ne ne esi asante asase so baba be ye adwuma no obenya mfaso tam anya no hotam no omodi twa nti wo twa odwira no a omuyi wo man ne timusuo no masre yedie ne pepepe yode ama wo man no enu nti ana sa wo Asanteman mu a sebi wuton nsuo kurampo no a sebi yeto no na ade bi obeye no man mu wo ye no Asanteman mu bi yeye no na ejina anase efiri die efiri enu nti yewura eba ye no woyeza ade a wahya ase no na abreso no wahya ase enu nti se wakwa aba enya ade se wo bema no ate ede akamu esanse na nakwa mechiritwi abreso eye 1961 ena wotwa wodwure otwa to a wodwura ye ntwa biem wa Asanteman mu eno nti na se mfimpim ye no na aduonu num mu no ena ebra so se yewura Asantehene eyi wo man no Asanteman nyina etemusuo eno nti afiwe mu koyidie na se wodwure twa nachi no asante anam asante asore emu asante behoro atre ayekese asen sede minu mienu yehuni enu nti efri October 31st ena sebi eyefofie som kese na nanom yewura Asantehene ne Asanteman betena se abodwa kese edi fofie ti fofie som kese no ena won de bebie kwan ede ama wodwura efa no Bantama hene ene asem hene eno mbekomenya na afi mu akwakofa bayire ede aba eno nti omo de bayire ne bawia ne kwasiada eye 9th November eno so ene ye odwura ade no feye sewia enso so wona dwuma sebi yede ne ne mekwa koma no na wono so wona sede a wo beye no wo eye odwura yewura Asantehene eba betwa ni mu no eho yewura ebekọ mampenase ena afenso so eya akyeremade bantama ene breman kwakwa ya amane na hema no fo tabraba na se obatan kese a oya Asanteman nyina ena prekope obehia ne ba preko obehia eye yewura Asantehene ewo breman ban mu eho no na ye breman som kese no yewura efiri hono mu a ofiri breman a obeba race course sa na meka no na ye honorable Alandu Media papa fie ho eho ne yewura ba besesa no ho na wada apaka mu na afi yedono afa kumase emo ntenso na yedono akakopie mu ewo ahemboboa no eno na chi no ewia esom ne bi wo ho no mu a yewura beko
esan sɛ asɔne nso bebree anase agina ye pii ɛwɔ Asanteman mu titiri Kumasi mu a ne nyina ye agina ye a ni na ye wura bɛkɔ kokɔ honum nyina ɔbɛkɔ dwoso ɔbɛkɔ asafo ɔbɛkɔ asafo edum ɛna afɛn so baabi agina ye ne bi a wɔ no nye ne nyina din ne ebetini abɔ esan sɛ bi wɔ honum a ɔbɛkɔ anadwo ebi wɔ hɔ nso so a adekye mu no ɔbɛkɔ owie a busumuru som no yeru akyerɛ baabi a sɛ bi busumuru som ɛbɛkɔ so busumuru som no ebduru bre wɔ sɛ yɛ horo no ho ne yɛte no ho a esan sɛ fia ka no no a ɛno wɔn di nsu a ɛyɛta no nsu ɛdata no boase ɛna afɛn so tue bɔdɔm ɛna wɔn de bɛba na afɛn so wɔn de adwa no na wɔn ɛde ate no ho wɔn wie nso agona hene ɛde sɛ bi ne som bɛfiri agona aba wɔn nso wɔ ne nneɛma ɔba bɛyɛ na ɛkyerɛ sɛ ewie nso so a wɔn wie a asrampɔn ɔhene ba owusu kɔkɔ wɔne sɛbi wɔne nananom aka wɔn nso yɛ kra adwarefoɔ no nso wɔn nso wɔ wɔn adwuma a wɔn nso so bɛdi wɔn ne bɛso abosomuru ɛwɔ apakan mu ɛde wɔn afiri baabi ɛde na aba sɛbi ɛyɛ mɛnhyia ahemfie ɛnti na kyerɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ ne deɛ afi Odwira no da yɛwɔ Asantehene hyɛfa de yehu no ne de yesua no ɛyɛ ana ɛdɔso yɛde yɛwɔ hɔnom sɛ yɛsom nananom ne yɛwɔ hɔnom sɛ yɛboa ma yɛamammerɛ ne amanneɛ da ne da yɛnyira mfiri hu no ansa na Odwira ne brɛ ne bɛso no de yɛwɔ sɛ yɛsua nyinaa no yɛbɛsua sɛ wɔ sɛ yɛkɔ baabi a wɔ sɛ yɛkɔ ne yɛkɔsua deɛ ɛma yɛhu no Odwira twa no mfaso ewo mu nhyira yɛde brɛ wɔ man no sɛ nananom twa Odwira no wie a ɛdeɛ na yɛ ade a yɛde yɛne bɛhu sɛ ayɛ mfaso deɛ kɛse yɛde ama wɔ man no na sɛ ɛsan sɛ yɛ wɔ man no timusuo ɛna wɔ hene ɛyie enti ne pɔmpɔn so ne nyinaa no ɛbɛyɛ ade kɛse a etwa to na sakosi de etwa to ɛwɔ mfimfim mienu ne aduonu enum no mu ɛno nti sɛ wɔ akani na sɛ wɔyɛ asanteni ne wɔ mammerɛ ne wɔ ma ne ehu hia wɔ a bɔn ho mɔden sɛ wɔbɛhyɛ ne nso sɛ Odwira fan wɔ yɛ a yɛwɔ Asantehene ba bɛhyɛ no wonni ho mfiri mu hyɛ no nso sɛ efiri October wie yɛ no October kɔ yɛka ne sɛ efiri October November December ne deɛ hone sɛ wo ba efie na afei so ba bɛka Asanteman ho na wo ba no so ɛyɛ asiesie wakoma ɛnneɛma a wopɛ sɛ wo profiri wabrabo mu no amane ne kɔso no na so wo pro deɛ wo wie a ade ne etwa to no ye Odwira na wo Odwira bi wo Odwira wie a na afei so wo de wo yie die ne wo nhyira kwa kodi wade etwa to na hwɛ sɛ afia wo besi mu no wo nneɛma ɛnkɔso ɛmfa ma wa asante wo bi ka asante wo bi kyerɛ daaya na meka mete sɛ yɛwɔ Asantehene tenase a ensɛm a esi nnora no wɔka kyerɛ yɛ nnɛ ɛno nti mom yɛnkɔtie ɛna saa bere ne mu no so ɛna yɛtwa Odwira wie a obi a sɛbi wɔdane ne ho kwametua ebia wɔsɔde tie asante no saa bere no ɛna sɛbi yɛgya ne kwan anase yɛkuno ɛno nti sɛ wote hɔ no ma na wɔkenka wadwene mu ɛdeɛ na wɔyɛ de tie asante woda no ho kwametua bi sɛ sɛ yɛ huhum mu asɛm ne yɛka no ɛnyɛ te sɛ kane na ne akye wo ne yɛtwa wo tie no ɛno nti sɛ woyɛ bibi tie Asantehene anaso woyɛ bibi edi tie a ɛyɛ Asanteman a hu sɛ saa bere no mu wie no na so wo kra de akwa no saa bere no nso sumu no ɛna nananom a wɔ mo sumu sikadwa sumu Asanteman no saa bere no nso ɛna wɔ hene ɛbɔ wɔn aba so ɛno nti wɔ hene aka sɛ awodum ase ɔbɛpagya na fie mu ɔbɛma na bɛyɛ man hene saa nso na nkyerɛ yɛ ne dea nkyerɛ wɔ sumankwa fie mu a wɔsom sumankwa nti nkyerɛ nso so ɔbɛpagya no ama na bɛyɛ man hene ɛna afei nso yɛ fie pri nso so bɛpagya no yɛwɔ Asantehene wɔyɛ ne bibie wɔ nam na amammerɛ ne na amanneɛ so ɛwodum ase ne ba ne fie pri ɛno nti wɔntumi mpagya ba abra wɔ mpagya a ɛyɛ papa ɛno nti amanneɛ mu no wɔyɛ sɛ mma fie pri abadeɛ ne nso so fie pri wɔyɛ ba ma wo papa mmransa na mepagya wo papa wie a ma pagya wo ɛno nti afei mu nananom asɛbi yɛwɔ Asantehene ahyehyɛ sɛ obɛpagya wo mo ɛwɔ Odwira fa yi mu no wɔn ɛdɔso ɛno nti no Asanteman sɛ Asanteman kurukura no ɛbɛyɛ kɛse asensei yɛnkae sɛ yɛwɔ Asantehene ba wɔhyɛ na Asanteman bɔ wɔse na Asanteman a wɔkyekyere ya wɔgya hɔ kɔɔyɛ no a ne nuanom ba bɛto aso ɛko trɛtrɛ yɛ no
na man bi a na ka Asante ho a wate aka mu biara no na abre so obeji ni nyinara asama obema omu nyina asa babiem enu se Euro Asante hene eni ada na se eni ada etwato wa afimu no na Asante ama hene no mo no na ebia ba bekeka ho a ejidi ye se yenko ehekra no oha ne ekiride na Asanteman ama hene no na wonko na nkura hodo matete akekemu no ye hu so mu nyina ese ba wonchi na eno na sakwa kwakosi so se ye ka de wo boma hene no wotumi a ne mra ne mu no da wotnase a na brafo de pai no a kuntun kantamboho Euro Asante hene nkwara wona etimi pagya dikuru ebeye ne ma hene wotimi pagya brempon ebeye ne ma hene wono so na oma wutumi wie na wode tumi ne ya akakabensem kire no a wasa bre wase ema obafom nti wona etimi ma woye kutu wo mo waye buhu na woye ade nso a ese woye kuntun kantamboho Euro Asante hene no na Mummy Nkoshe bra Euro Asante hene ne ede enzem to Asanteman animu e kire won kwan a eye Odwira e fa Euro Asante hene be hye wa afi mu no se de ebesi akọ no ene kwan be fa so mo be hye ase no ene de omudi be wie no ye Nkoshe bra aso te se afu be Odwira sabe ona konfo ko na so afi obesi na oja kwan na Odwira zoba yi ya kwa nyo di se sabe na asundeli ho ne lo ko ka ho wi a sabe wa ye bibia Asanteman so ba bi o yi ni afi ho Asanteman sa ko na nim se de o ba yi ifie de no nsia eni no Asanteman bi ja no asan ye ba na ko ne ma se sabe do ayi nti ho di se ni na yura ayi se na so wo ya ho boa obia sabe ko nim se ho ne ma fa mo no na wo so ya ho boa na se bebe ya wo Asanteman mre na ma ne susu mo aguta Asante sa kenya ne so o ho da o se pidem o ma na ke se asense Udano ye be fiti ase abosume mo twen edu no 31st October so Odwira no fofie no edikan fofie a edikan 31st October no na fofie e be sumsum kese na se fofie sumsum kese a de kese pa baso so kese e de biti se bi dro na se na ande ono bantu ahene ho wom asemine ho wom ono menye simeni de bayre free ho beba wo de benye be si ba no so ba si asemine so no de ba se be twene de akire sala na de abedru sadehne fi ha sa fofie no efiti ase wia yom ansa na kweside no to aso no de enya kweside kese ebedi na kweside sa eno ye 9th November na wotwe no efiada ansa na kweside no ekosi ni fiada no nyina de ye de be ya ahosiesie nko a pepe fiada no bebia Asanteman wo ebisi bebia ati nyan come sa efiada no ekosi ne na wotwe no sa efiada no 14th no yom ane yesuma me ekose wia hene ho adwada fiada na yesuma me de se wia hene ne nema nyina akoma no se de be ya obehu se wo so de bayere ba ne dwada ne ye nchidwo se ne dwada no eye chidwo 17th November sudu ba ko de to sudu so afe na ye be fiti odwa na se pa o se be fiti odwa na se pe pension pa ada gru ho no sa dwada no se sa dwada no me ko bampranse a chemade bantman na breman na naima behia me wo breman na eyi fofie dikan de bantwa hen wo beba ha sei na esum no de ebewo yo se su kase basu kase o bi a eye no ye ko me free breman no an me ba no mabegina maba chemate ho na fi ma fam ho de aba ha sei o se ho ma France bantuma o no ya mo ya ma de ya ko breman wi a o ya ma de nyina wi no na mo nyina so ba ho na mo nyina ba breman ho ba de ewura yi no nyina o wi a ko ta san ta ya ye ba chemate fi ho Africa mo ho no e ho e de ewura ba se san ho ba fa ba kan
ne wukuada ya konfo de ene mabosu nyina de beba me hia so nyina na bosu ma so nyina beba be hia ne ro ye so ma ne ne ya wada se ne ya wada ekọ nyina mekonkonwa fie so yo makodom na se so mekonkonwa fie so bekodom na se adum makọ bantuma bam makọ bantuma bam makọ no baby a fort no wo no obekọ no baby a fort no wo no enkwantanan ena adum bafo adum hine ho obekọ bafo adum hine ho makọ nante ho wo nsu ase obekọ nante ho wo nsu ase achemade na mabana ma so fie ho no sa ba na fie ho bebi awia no na awia no mesumwe nyina awia sa na yabodwa wa hata hase o se na awia no sumwe nyina awia anofade nyina awia na awia no atanse abodwa kase wa afi na na ye ma yabona na nan mama hine ne na nan nyina amane abre so na sama he kope bosia ba se sama he kope bosia ba John ni fiada ene konfa no che se sabe obri konfa no che aguna hin no no so tene ofiri sabe na ofiri aguna hin aba na mo ampon no so tene na ba kem no oba o de nneema ne nyina aba ha ma so ba de nneema nyina aba sa te na so a fe ye de si ha aye so ba ma de se de bia no wala mo ampon trans na aye aba sumo ha so ma ampon na de ma ba sumo de se wa ha obawie fiada na ne memre da na nan mu nyina ye bodwa kese wa ha memre da no sabre ne ye hye nipa munyam nipa abobo wa Asanteman ye hye o man munyam tetene nso sabre ne ye ne a ye de Asanteman hwambo sabre na ne ye yie free ho na ne kwesi ada se ne kwesi ada na makọ bampranse askorman pon so makọ bampranse wa kwa askorman pon o se tunyam kese ho kwa so mo fo tunyam kese ho na masako subin so asafo hen wo subin so para rabam wa odwa suman odwa asafo hen so de ma ho de wo odwa hen wo ho so odwa hen wo ho para rab mo be kwa akohwe o ze de city esa se meko ho so para ho mi se ho de yemu se sande hen na mane we no ho ako se si ho ako se do city eno ye kwesi ada no a o se no kwesi ada no ne juada se ne juada na sabe ye de eyi ka busumru se ne juada no e de obokase e de ka busumru na se be fia ka busumru no fia ka so enzo animo ha ne ye be ye no se be bra de animo ha ya da to ha no ye ha ya na de che brother se ne ade che brother no na fe ya bonasu se so ma de kwa so fe ka busumru ne brother no ya bonasu afiri ma prase oh ne nsuo ne efiri tonabo ase tuobodom se nsuo efiri tonabo ase tuobodom na ye de aba se baba so de aba bonasu na je se de nsuo na ba ma me de ayi musuo ha so de nsuo de ba na ma na so de ye no o da ya ma Asanteman sabre no so na krafo hen ne asampo hen yo so ye de busumro ko ne ye de aba se sabre no na asampo hen na krafo hen ko bia on busumu akọ na mo de sande adabaka mu de free achamade e de aba ha na busumu hen na fom na da ko ho e fiada de na sumangro sumankwa hen ma o se fi fiada no sumankwa hen ne kwese ada de na ya wada to aso no na sewia hene ode bayire ni nyina eba ebiyo nyina na sama ne sewia no nya akoma no ne wada to aso no na sewia hene ode na ma ne nyina bayire nyina ode ba mekọ sonso obekọ sonso so enzo mekọ akobo esu ho sonso ba bia ho no a wakọ esu ho oda nsuo no ho o so oda esu ho eso hen na hweso ho so so ne hweso ho no so yebekọ no aboa no ho so bekọ so no so no aboa no ho etwe yura eno ye ukuada no akra dwada no eho de meko dwa mekra ho nti ye kọ nsuo no ho so ansa o se no le bukola no ekra dwada no o kọ nsuo no so ansa ko dwada kra o ba so no ba ansa na ba no wi ansa na pe ya betra se dia kweside kase o se wi na wi ansa akweside kase twa peto no o transedi kweside kase na
we no me di ye di musuo de adwa Asanteman kra amana sa gina ho so no mo na se be na Asanteman si se no de yi musuo adwa Asanteman susu no asa kenya no a che wo fa na wo ye 61 e ma bio so no fa tu fo kwa bitwe 761 no ye no e dey bio and so se be openso won the picture ase wo ba yi o se be shimukra e ni nyina ma bibia sa ma Asanteman sunsun agya ho so na no mo nse no so se be ye twedura kase Asanteman sunsun anti ko ye na so se be shimukra aye de bibia se wo ye bia Asanteman ko nanim achame yo o se tete ne se ni nyina ye ya manipa hunu se sampa wo ha media yo entra ya media ni obia menye ya media obia ni wo betumi akaso wo no entra na menye na hempa na wo kopagya no me na media sabre yanso wi adumase a so wi adumase a wi adumase ne ba ani fiapre ani wo mo odi ekoduru ho bi ne ko cheche atonie cheche fiapre sunwan krasa so wi adumase say ya sabe ewra akumo ne ko bi ho ebi ani fiapre ebi so ko cheche sunwan krasa be na ko tinye no atonie ni na sabe sanjo kumuti no rubuti ho wi adumase a so we adumase a wo munya hina no de ne ba fia pra me na o we adumase bia o de ne ba fia pra no na bra so ko peda abi hunu de enti amenya me ye bibia ma ne kwan so na me ye o se sanje ne so bibia kwa amamre kwan so no na de o de ntu wa se fiti de no sa no de na de we adumase ma enti ne fia pra na so twan ansa na me wo papa de na me wi ansa me de wo aba se we adumase ma enti no se twan papa nya ma we opa de wie no de be shame sa ma de ho chesu dai do be wa yo Dana Odwira number 1 ni nyina afiro awi adumase mu anya bibia no sa Odwira number 1 na fa adumase mu sabe amayo fa be jisem na so sansama mre amade ensesa ebe jina ho sunyan ya amakom aja amakom so ni sunyan sunyan amakom so nu a hola aja amakom ni wonim sa ti afi entra mepagya no entra mepagya no fia pre mepagya no fia pre mepagya no atonie mepagya no menye mepagya no me won kro no bisa me bepagya nyina o se kro no ho bepagya nyina santima na dia do dia tuma ko pe mepagya pro afonso so mepagya filibi zo an filibi wo mo a mepagya wo mo afimu sabe ni gran sanje ne o ko de tibi bien tibi yo na maye nti se ni na mo se na so maye ni na se o ye afi tiro se be he bi ri a so pe ma pe wo mo ya mo se de sanje bi mo no so no ya do ma se na do ma se kutu ka ta mo ho ba ko pre de sanje ne ya ga no du wa ye ni amapagya me de be ma na nan mahu ni afro mu nyina no o se du o ma me pe ma ka ho o na ma hunu no mu nyina so ma ni mo nyam Asanteman be bia na se ka o ka bia no e so pe de bi o pe ga o ko duro Bidin ede ma me fuzu twede mpo Nyankopon ya adoma ye be hia makram